favorite to you. Sompa one sumio, I don't know my when ya get your pa. Frisa sumie, ma get your po. Any dear, this sompa dear. And ma get your pa, sompa dear, sassy so and many dear. Sompa FM, Sompa TV, ma get your po. Sompa dear, and my dear. Teaching what we did to Sompa FM and TV. Nebema wedding dear, and the Akatiapa. Nebema wedding dear. Sabra way more dagini. Be natural so no dear when ya. Bema wedding dear. Nakatia panso kamu. Emakatia pa. Our fidi in it to Sompa FM and TV. Why? Nonsia Sompa 106.5 FM ena wutieno Watermelon Street ye bendomi market ebranson said nana kejesi anopa nonsia kasebo ye de somo anopa nana kejesi awoton adensie ho niema ena anopa nonsia kasebo wo boye chidom nana kejesi anopa nonsia kasebo yi esan enam Ayiko FM Kumase 100.9 Sompa FM wo Kumase 93.1 Sompa FM Takrade 103.3 Sompa FM Takwa 101.1 Sompa FM Sunyane 98.9 ena Sompa FM Techimai 106.1 Sompa FM Nkranza 90.9 ena Sompa FM Doma 101.3 Ubetimi nso ahwe Facebook live Sompa FM live Sompa 106.5 FM Accra YouTube Sompa www.sompaonline.com Nana KJC Company Limited Koba Simprimo a wonsinso nwe ansa na waham ne no nsia kasebo ene yede esomo na anopai ensema yede somo dedi makotene no ebini Bono mantano so afodi atudwa se wonu ma ehya takra wogem e wa ahense mu nyina ye na onde ba na somdwe Omampanyi His Excellency John Dramani Mahama abo amane se teacher any training allowance na yede ma wo no accountant general be ye ho dwuma na yete sa akatua pepepe na se yetwa bosompoko amano ne nsemu a agya kronkron popu ne ho atono na akire nsem de edeja Forestry Commission adwuma yeni bi wo pre ne nkwa efise galamsefo bi de sikan atwitwa no ebere omokoye so omokwakoye wo adwuma ya ya krado o Facebook wo kan ho ko na nsem anopai ebe no kojo agyenkyere ho enopai wonno a adoma so yemu ne yenso a yasada tenase ebebe nsem na mawo triple A mine anopai mene wabapa akosia ago abowaji obetimi afrem yakosia nshira afei ensem no enie omampanyi His Excellency John Dramani Mahama oya Commander in Chief Ghana Armed Forces wajina ni tumi so no wayi Brigadier General Glover Ashon Anan sa wamaye Commissioner Emma Custom Division wo Ghana Revenue Authority Brigadier General Anan wo muchirem se wo yobia ye bunu ankasa a enidie ekuta ne yie a wasom ankasa na sa bre wo yobia wo don ne mine wo wakomapa na enidie wo munti ne sompe ekuta ne nti ena Ghana Revenue Authority ayabo wo pass wo men Ghana ha wo mo na nyege to emfa nsom ye no wo machi wo mugimedi afi so mampanyini afa ato no ho se o man sikasam no betutu ne ye na se fixing the economy na Ghana etimi agina na Brigadier General Anan no ye Presidential Security Coordinator ena sabre yasom no ne apagya ne mu se wonkosom na eno achi mampanyi de aseda emu oduro ema Brigadier General Zeblin Ayorogo a wono ne sese wodi ne dwumadi abawie ye se opanyi na oda Custom Division ano na krata babontin Owura Felix Kwachi Ofosu a woye mrahebedwene no kasa edema mampanyi no ye Government Communication Director wono ena de nsa ehya ase ye to ansam no so na mede obekosire mantifi do
na no mampeni John Dramani Mahama ene se yeto abama no wie no wogusu a woda ase wakom meamea hodo na wodi akopiem e Tamale Central na no na wo mo bodwa ya nananom ahemfo ene dom ni nyina ehia no wodi tudwa no wache se abandada no a na yewura danko akufu ado premai no wodi animu no wodi nhyehyɛ foforo kura ba wo ngomasuam nanso ɛho akade ya wo mo de be kyerɛ de wamfa nka ho enti sesei ene se Ghana yekura hwirenhwire ye ni sika nyina no wahwe Ghana fotuom watwa Ghana sika no 564.6 million Ghana cedis ede edum aboa se enwoma textbooks a mofra asase yesuku mekyerɛ basic fo no ede besua de se de be na adesua pa betimi atodwa eno achi ahotetam sanitary pass eno nso wode bi ka wo no ho ankoda fenamu na wo ka no ne yensenkyerofo ho. The capitation grant has been significantly increased and the 564.6 million has been allocated for textbooks to enhance learning for our basic school children. If you recall, the previous administration changed the curriculum and yet refused to provide textbooks for our basic school students. This no textbook phenomenon will end this year. Your own son, Honorable Haruna Idrisu, is responsible for implementing this, and he has assured us that these textbooks are going to be printed by Ghanaian printers so that the money stays here in Ghana. We have allocated resources to provide free sanitary pads for our female students so that the days where they miss school because they are going through that period of the month will be a thing of the past. We've also uncapped the Get Fund to secure full dedication. Eno ya mampeni John Dramani Mahama no gonja desye ena wote ne nkano ne wie wanso ho na yewura education minister yewura Haruna Idrisu no ohobi no wose papa na ya ade pa said obi kan yewura Jomahani wabɔ ne homoden wono no wayese Yohani wo baaya wo babeboa se Ghana yebetimi anya nkwa na woda na se nyina no da se bi mra bio eno agyanka wo kan anwumre wo kan so anopa wo hwehwede obedie. I have a very simple task to introduce to you the miracle president and the miracle of God, John Dramani Mahama, who is resetting Ghana and governing, as we said earlier and today, with humility, compassion, and judgment. You can count his steps since 7th January to yesterday and compare him to those others when they had the privilege to lead our country. There's other no Lord Sama, and nobody isn't a Afatanko Sanson, Nangma Aya. Nikrom Kasa no di twa ato no wose nyinyina mu no se ohwemu a na de ne toto wono ma aba besene ko ho obeka se Ibrahim Muhammad wodamufua. Meka usena na KJC anopa no nsia kase bona wutie wo Sompa 106.5 FM so yetoa ensam no so. Omampanyi His Excellency John Dramani Mahama na no memenda ene odi tudwa se teacher and nursing training allowance no a yetua no se de ba be fa controller and accountant general department ne de afa na ite se de bosomi abaye adwuma yefo a yetua o moka pepepe na ama akoma adoye mfisi yempese bi ene wanya ana bosumwe e ba bosumi etosumi no na ama eti ye ne sade ne bosumi bia se de yetua abaye adwuma yefo ka no sanso na teacher and training allowance no wo mo so de beba pepepe eti enkoba se bia lalasu lalabi anasa chichide nantie bi aseba asenya mai na sanse me nyina His Excellency John Dramani Mahama editudwa ebre omanfo ebo dwama no Jubilee Park Watermale eye ne thank you to aseda PSC a wode ma Ghana fo kopie watife mantem mo eno de sanse me etudwa na eno achi no ena yana Abubakar ye botosom yenu a ye dagbonwura nso okosra no ewo gbewa palace wono wo nyina etwetwe nkomo na mampanyi kasa mu ne sei eno di etwato. Ladies and gentlemen, there's good news for nursing and teacher trainees. Nursing and teacher trainees allowances are to be paid directly by the Controller and Accountant General. This has been made a part of the compensations item in the budget. This will permanently eliminate the delay in trainees receiving their allowances. This means that anytime public sector workers receive their monthly salaries, teacher and nursing trainees will also receive their allowances. The Ministry of Youth Development and Empowerment has launched technical committees to oversee the execution of the Ejumawura program and the National Apprenticeship program, which were major promises in the NDC manifesto.
Through the Jumara program, 10,000 young entrepreneurs are Omampenyi His Excellency John Dramani Mahama ene kasa abroad and thank you to Ekopia Tifi Mantemo na wako Jubilee Park na wani adeshie ne yana Abubakar Otosumienu ekoshia na wode ne nsem etuja. Ye firisire mantifi a yemra kumase sante mantemo na eho na nano wo mukura hwirenhwiren ya na adaje ni poso dodo na ni bre pa benade wo mo bobi ma anopada mu a na eja so ye no etuo mu a tese so dom gomora de no be nansa na eda so ginam ewie kura so afo a wo hwemantan no so bufu firefo se wo mo de akrosi na besi ho abra nso bi anim na emu na sese huhu bi boboba ebinom se dwane kura ahye no enyansa kwan ahye wie wo mo ba besi adana ma afoforo enam saa ye so ma oman atorenche mo aboafo adwumakuo no pani kwan kyerefo a otua wonoma no eyura Ahmed Rufai Afarahim ene wode to dwa kyese so bi kasa no kura bi anim wo mo eboa aboaboa de ahyehye eni nwura wo ho no nyina no ayi afiri ho se de be no mbetimi asan asiesie ho yie na wo mo si stores na yese wo mo sie titiri ne de asese no na wo no ma na ye wo mo dea wo mo nsa be sanso aka wo ma de ntimi obia emohu. Nadmo, you could see that since morning our men are on grounds picking data, taking data of all the traders in the markets here. We are taking all those data so that when the whole place is cleared, road has been demarcated so that people don't encroach to the road to have easy access to the markets. Everybody will be allocated his or her place based on the list that we have. So for Nadmo, we are ready. We are already on grounds. Yura Ahmed Rufai Afarahim no wono na ye atrenche maboafo omamu yi de no penimpa ebedi akire no woche se stores adan be se mpemmiensa ye no ehyehye wono ma wajapade ahwere ye bia no wono mu wi a saafo no ensa besa ka wo made. Sompa 106.5 FM so yento so na Santiman Community Development Foundation dia tudwa se nyina hin box site no wo ma ho kwan emye nane mu emfama adwuma bia Dr. Peter Chum eyen sentrofo nhyiamu na wo de sansem ni tudwa se wo mu sisu dua ama obi aso ate se sa boxer resources na e wa atwuma mponia district e wa Ashanti region no esese wo manfo e wo kromu ho no tememu for local community no wo mu ne sese wo mu nya ho mfaso pa na so obi be free baabi foforo no aba be di ho na so ne egu nanu se wo no de wo bra wo mu a ye wo mu de wo masase pa no sa box site ye ba betuo no nso wo mu so pa de enya de wo bema ho kwan sa yesi afimu ekopusumi enan ni busumi yensa na ebe kola wi yenti ho kuku ye bia enu nti se fresh frefo se yemra mechia ne yenkan kira abai ni se in fact se sa company we abai na fa adwuma na ama wo mu so mu mra meye de a ene ye mu akwa akopie mu ewa awaso eno de ensina enti se sa na abai no waye na adwene bia ye ka ma na te se eno de ma so enti omo hwe se sa agreement o be ratify na so bi emra na sebe asantima so enya bi a eye se ye two box site na ye BB industrial hub sa industrial hub no e sha se afiri ebuakwa ekwamu onom na aba be sitabre sa enkrefo nyina e honum na industrial hub no e ba be belte enti anu ba ma adwuma bebere ebuso ama youth a ewo nyanyine ne portable mo mu ntime nya emu ha enti Asante region ni ba wo ha ni nyina ba benya adwuma ye ama ebi nso abusuam akogana afana nyina. Dr. Peter Chum was one kasa wotiri ho na ye ba be yiwa yibone ano no eti wo mo ka ama omanfo nyina so ate se Asante Community Development Foundation no a Asante ye die de wo makoma so no nyina hin box site ne de wo mo ma ho kwan emia mfama adwuma bia Kwame Redu Sompa nam sini ene different Asante ebesom ye yi Sompa 106.5 anopa no nsia kase yebo no na ehuru se mpampahye we ye de ma sefa kan ho hye na ntententimi kɔ onyuma so na yenya free nyina hina fa ho a ye kwabono mantamu mantan no so afo yewura adaya kwaboa Joseph na wode nsem bia todwa bra wo hia na no mahemfo badwa ya wo mo bono mantamu a ba ye nyina wode asondwe na nam kama ye se ebinom hyehye takra wo gem wa ahensem mu ene ahensement me ho ase enti wo ka ne pren ye pren fa de a kyere nananom se eba bibia ya ahensem nananom ho nefa enti nya de a wo mbetwetwe ene na wo mu gina court nom ne ho ade enti obi bia wo hyehye akire se wo so opa achi se tie bia emra bediu no ne de
wɔyɛ asomdwe hina wɔde asomdwe mom enenam nanamo ene wotumi sɛ yɛ ka ahensɛm enti ahensɛm bia wɔbono ne nga bia no wobɛfa mmara kwan so because yɛhia asomdwe ɛwɔ bono ne nga na yɛtim ɛde ayɛ adwuma bono mantam so afo yewura Joseph ade akwaboa wɔno ɛna ate sɛ wotu nananom ahemfo badwa no ɛfo Anopa nana KJC no nsia kase bo wo Sompa 106.5 FM so ena wutie no na Ghana ha de obi anim se adansie hu niema de wai se kokromoti a wosan ho bopo a enye yie eye nana KJC Company Limited abodi ne de bo no eye ekoba sempremu ya mo ne di kwa e se Ghana ha adansie hu niema no wo pede o branches e wo Ghana ha mantam dunsia eye ono nko a ekoba sempremu adansie hu niema se enye ne cement na wodi si wodan wo ye sure se dan na wusi no iron rods ena wo pa na de wo pe biara wo enadoa enchense de bodanso adansie hu ne mafichi ekotra da ebesie no eye ekoba simpuri mo bemena won sinsuo mu ansa na waham ne to aseme sori na eye meya ena mintimi ntena se ena machia na ne namba bi basa da bi yaji abodini Ghana ha ene amono ne nu wiase ba bi ya boy ya baso se 21st clinic de e wo mu se ye clinic a yare bebre no sade nanso sciatica de wo ye expert womu na ebo ye chidom amiede anopa no nsia kase bono ye de asommo na se aponsen papa de wodi betwitwi wosen ama wosen ayefe se wo pe toothbrush anase toothpaste a wo bia nim se eye Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush no ene na wo hia se bia wo beduru adwumam na wo kasa na wo bia akata ne hwene asa wo ba mo se asemesi na eba no mesrew enhye wo ne monyam wadresse aye hyepe na nso wo kasa na wo bia wo yafa ha ne wo yafa ha me busa wo se toothpaste be na de twitwi wosen se enye ya toothpaste de ne wafom kwan bra kwam se wo ba kwan mu de a wo fa ya toothpaste no afa ne brush no so de aka wo de mia kakra bi heba one no eno kwa na manije ho eno obi si akosia me de eye whitening no eno na me pefi se o se wo hwe ne sin so wa se yellow bi wo ho it was chance e de yas toothpaste whitening one no wo de pour ne se no wotimi se ne se aye fita eti se eba wonum dia wa sori anopa na de akokoduro be kwa adwuma wo de akokoduro be kwa unwuma so wo de akokoduro be kasa te se de me de akokoduro e kasa wo Sompa 106.5 FM so ne dia ene eye yas toothpaste ene ne brush no ene sese wo de twitwi osi baabi a obekọ bi anso obenya bi Ghana ha de obi anim se toothpaste de eye ba akopɛ brush eye ba akopɛ eye yas toothpaste ene ne brush Leicester Ghana Limited for yedamase se enkran ene kuma twitwi ne se papa twitwi ne se nkwada twitwi wo mo se wo nyina eye yas toothpaste ene ne brush ya home so ye ba ye de Sompa 106.5 FM anopa no nsia kase bono ye de ebeto aso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abaso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bi a je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill roundabout se wo free enkran ba ye wo wonsa ni fa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. Hey, middle. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Ado. Na so ni se me the yas toothpaste and then the brush and the twitwi mesima minya homka. Senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and then the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese me se aye fita asesrecha homa na
30 brightens. Yas whitening toothpaste. And then the brush. And then me do shimmy. And I was seeing fee. Na Yas total care gel toothpaste. And then the brush ni dear. Ebo was some who buy. Demo nina. And ma wonumu ye sham. Oh yes. And do. Yas herba. Yas whitening. And the Yas total care gel toothpaste. And then the brush. Ebusian chamfa. So wo pedudu tu e won kran ha. From Leicester Ghana Limited. And was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited. And the Yas toothpaste. Sompa TV, Emma Aketiapa. Nanyen, enu mfantifo ne beka no Emma Aketiapa pampa Sompa 106.5. Afi yan kwama no ne. Amana nsemu no medu wura room Vatican. Sesie sede Romanfo beka no agya kronkron popu. Nyame adom ne hoye wonmo yi na fira ya asabia ama bosumi ya hyase kura no wokasai ma womobo ne. Na nanu kwasi ada wo fira ya asabia ho apie doma no wo mabodom pempa epepa pani mahwe ya wo twini ti wo mpumam eye wo mo babai e kire se ne ho atono no na enya asamwa enam so ama Dr. Afereri wono na ye ne dokota no na wo chese ewom se agya kronkron ho ye de nanso ewo se wo mo enya bere kakrama no na wo home ansa na wahye na adwuma ase nti enne maye nkonkoye se na popu ho ye na eba ne san kura na afi na ye kwa akosra no amawasan akwa kasa na emu yenya ma onwodwo no ho be se enna kakra anya hwe no wokokoda ya asabia be na wotwe makonum ya na woja yarehwe na ne home etie na emu no wono ma chese bra na woye ba mu akuma mfinhia be se du no ba kokora na nahrawa no ba ko ho techimama wono kokoyi nti basa yade bi etwemu a efa mframo mu a etimihia no na sesi ya die wombeka se ne ho ye na no ena Bishop Lely Colic wono ena ye ko ba bi te say Greensburg wo US ho no a woda wo mo diocese na no wo se mpa de Roman fo abobio na Ghana fo ne ba bia fo nso ebobi sesi ya papa ho ye no enche bia wo be hye adwuma se enenti obi anso entamu ntwan no na yensamro ye chikakra na forestry commission ye rapid response team no anamoto bi omutu ye edeko ofin shelter bird forest reserve e wan santemantem so omokwa akwa adwuma fi so omate se illegal miners bi anasa galamsefo no wo matusa e wo kwaye mu ho wo mokoduru ho no abrante ba ko ka wo no de boss no e na galamsefo no twense kan wo matwitwa no ama forestry commission adwuma ye ni ba ko ba bia woda no ano odin pa a wo pre ne nkwa ye de na kwakoto konfa no chi aban ayaresabia e wo kumase a doctorfo ejanan so e hye ne den na Turkey memu so ena Turkey mampanyini ani din ene Tahid Endogen wodi atudwa se enkrofo bi bo ne so bo sekretary hye ne pro ne dwumdie e koso e wo ne dwumadiem na eno na enkrofo susu a wan hye afia bato ne yebetu no evise niema bi e koso a e handwene pa na bato omo boabo omo ho na wo mo ahya na 2028 wo mato no owura bi e fe ne Ekrem Emanglu a wo ye obi a wo gina ne na pa nkrofo susu se wono oye main rival e de mateki mampanyine no akwakwa dedi se akwakwache no e de natum na de de na kwakwotum no e na omanfo se e politically motivated e amanyosem bi asa wo ye threat e de ma tekifo Turkish president no asa ne hu aba beto no so e no ahye da defa se han akwa no ye ne ma enye ene de na kwakwotum we ama omanfo dodo no ne political commentators wo ma sori e kire wo madwene e de afane asie e wo Tekimano emu eno so ne yegina na anopei na na KJC no nsia kase ebo a yede so mo Sompa 106.5 no yede wusie ebi afi na waso wafidie no nsem a etwagu ye ne bi ene se agya kronkron popu sese de ne ho ato no ama ne dokota kura kasa Omampanyi His Excellency John Dramani Mahama Boamane say teacher and training allowance ne yedema wo mo ayetete wo no ba ya chekirefo ne anesefo no say the accountant general ne betua na ite say aban adwuma ye ni pepepe ene na ngomasuya mu hwa no mampani sande tudwa se kane aban no ede nhyehyɛ foforo na betudwa nanso wamfa ho akade ama enti sei watwa Ghana sika no 564 million ne akire
de boa sɛ ngomasua ebetimi akoyie. Dr. Peter Chim wono na Asanteman Community Development Foundation kuo bi a epre Asanteman yedie woboaboa wo mo no waba amane se bauxite no ewo nyina hini no wo mo ma ho kwam ye mfa nkoma company fufuro bi akwa esese adwuma kura ye de bema no no wo mba ye adwuma so ne adwuma den na wo mo wo krom ho no local people no wo matimi anya ho mfa so we ni afufuro e ka ho ene ye de beso mo se no nsiabre mu kase e bo na ka ejesi edum etwen ye mu ema ye de brewo anopai e triple a mine ejapia apamdada mene me woman akosia ago abowaje wobetimi afemi akosia nhya ne ekoyi ne yeka mo se sompa kase bo na kejesi anopa no nsia kase bo a efri enkran ha no esanso nam ayiko fm kumase 100.9 sompa fm kumase sompa fm takrade sompa fm takwa sompa fm sunyane sompa fm techimai sompa fm nkranza ena sompa fm doma facebook live sompa 106.5 FM one crying and a YouTube is Sompa FM via website www.sompaonline.com yetintim ningina bona bede e de akwakoto a obetimi akenkan nyina na ye homisui enche ye besamba na de obokrata emoboso no ye de na poso